Nana to see Ajman toss me. I'll be young as here is a original and then we'll go. And Nana to see Ajman toss me. I'll see every original and then we'll go. So, friend Nana, and to see Ajman. It's a good person. Asanteman Nkonsɔn. What are we doing? Na mo jọ ọmọ yẹn kẹlẹ náà ṣe daka ní sọnà lóòótọ́ pẹ̀lú mo yẹn kẹlẹ dẹ́ẹ̀ mọ̀ ọ̀pẹ ní sẹ́mu ẹ̀bẹ̀ kọ́ bẹ́ẹ̀ kọ́ sùn náà wọ́n ti ọ̀yọ́ nana bá mo kyẹ́mi àwọn ọmọdé àná wọ́n àti nínú. ọ̀pẹ ní à ń tukù sí àjẹmọ̀ náà ọ̀tọ̀ sún mi yẹn. ó sì ní ti ọ̀yọ́. ó tún fọ aṣọ àmì ẹ̀bẹ̀ ṣẹ̀rọ̀ náà àtò yẹ́rẹ́ àṣẹ. Nana Asanteman Nkonsɔn asɛm ɛbɛda yɛrɛ anim ɛma wada ma ɔde ma nananom sɛ nananom nkɔ na ɔmo nkɔ hwehwɛ mu na deɛ ɔmo bɛhu no ɔmo mfa bɛto yɛrɛ anim na ɛne ɔpanyin Asanteman nsa ɔno na ɛsrɛ ntamkɛseɛ ka ntamkɛseɛ sɛ ɛyɛ Asantehemaa Nkonsɔn akonya no sɛbe ɛyɛ ɔno n'abusua ɛna sɛbe ɛyɛ ɔmo dea na ɛnyɛ nana ɔpanyin Antokusi Agyeman ɛna ɛyɛ ɔmo dea ɛno ɛna ɔpanyin Anto so ɛde bɔɔl so sɛ daabi ɔno ɛna sɛde ɔyɛ Nana Asantehemaa Nkonsɔn hene na akonya no ɛyɛ ɔmo na ɔmo di na ɛyɛ ɔpanyin Asanteman nsa na ɔmo di ɔpanyin Asanteman nsa ɔno deɛ wamfa danseni biara na ne krataa ɛna ɔde ɛbɛdi adanseɛ na ɔpanyin Antokusi Agyeman so ɔno deɛ ɔyi adansefoɔ mmienu ɛna ne nkrataa na ne danseni baako ne ɛfrɛ no ama adutwumua ɛne ɔpanyin ɔsɛe yaw na ɔpanyin Asante ɛbɔ ne nkuro no ɔdi kan bɔ odin bi sɛ Nana Boaben yɛ a ɔsɛ ɔno ɛna ɛbɛdi akonya no a ɛdi kan na ɔkyerɛ mu sɛ ɛberɛ a yɛwura a ɔtumfoɔ ɔsɛe kwadwo a ɔko awia ɛkɔ dɛnkyea no ɛwɔ dɛnkyea no ne nananom sɛbe ɔmo boa na mpanyinasa so bebree na yɛwura efiri dɛnkyea ɛreba no ɔhu sɛ ogya ɔno ɔpanyin Asante ne nananom wɔ dɛnkyea ebi a na sɛbe nsɛm bi akɔto ɔmo wɔ hɔ ɛno nti ɔde ɔmo ɔba no ɔde ɔmo ɛka ne ho ɛbaeɛ na ɔbaeɛ no ɛna ɔde Nkonsɔn akonya no ɛde ɛmaa ɔmo yɛ a ɔkyerɛ mu sɛ ɔmo fa nkɔsom n'ahema na ɛno akyi ɛna ɔhyɛ ohwimhene sɛ ɔmpɛ baabi ɛma ɔmo ɛntena na ɛhɔ no baabi a yɛpɛ ma ɔmo no na yɛfrɛ hɔ kuruwa ɔkyerɛ mu sɛ ne nananom ɛnso ɛna abɛdi akonya no na ɔse ne nana a ɔtɔ so mmienu efiri mu no na ɔmo nya obi ɛma ne mmɛdi akonya no na saa abɛrɛ no na adehyeɛ no a na ɔmo wɔ hɔ no nyinaa no na sɛbe ɔmo susua ɛno nti ɔmo na akonya no nana a ne yɛfrɛ no ɔpanyin Antokusi a na ofiri yabe ɛbɛsrɛ ɔmo sɛbe ɔpɛ sɛ ɔtena akonya no so na ɛnam sɛ adehyeɛ ni hɔ no ne nti no yɛma ne kwan na ɔntena akonya no so na adehyeɛ no ba na sɛbe ɔmo abɛfa akonya no ɔpanyin Asante sɛ ne nananom gye tum ɛde akonya no ɛmaa no na mmerɛ so ɛbɛɛ kɔɔɛ no ɛna ɔpanyin Antokusi ɛde bɛtoo ɔmo anim sɛ ofiri kuruwa ɛba dabi a ɔba yabe no ana ɛho ɛden ma no ɛno nti ɔpɛ sɛ ɔsesa nkonya no sɛbe na ɔde kɔ yabe na sɛdeɛ ɛhɔnom na ofiri yabe ɛba kuruwa no ana sɛbe ɛho ɛden ma no nti ɔbɛsrɛ na ɔde nkonya no akɔ yabe ɛhɔ na watumi agu so ɛnsa ɔpanyin Asante sɛ ne nananom nso ɛsa gye adesrɛdeɛ wei ato mu na ɔsɛ ɔpanyin Asante ɛnyiniiɛ no yɛ sɛbe ne mfie no kɔ anim no ɔsan de adesrɛdeɛ ɛbɛto ɔmo nana ne yɛfrɛ no ama nyaako anim sɛ aka ne wɔfa ase baako ama sɛbe ɔno na nkonya no ɛwɔ ne hɔnom na aka ne wɔfa ase baako a ne yɛfrɛ no kwadwoboɔ nti ɔde adesrɛdeɛ ɛbɛto maame ama nyaako anim sɛ ɔma ne wɔfa ase kwadwoboɔ no sɛbe ɔno
openi antukusi no free mu a oma kwadwobo no emedi na ade ananom so enwe wo honom a awonom so ade enti a no mugina so omudi bua ma openi antukusi a omo kire se ono na ye dehye ewo akonya no omo so omo hwe na busua bia na sani obo ni nkru obo ne nananom mu din no sani ya hyehye abusua bia ne sa awon to aso no ebesi openi antukusi no ani mpo openi akosi aduse ya na obo nkru no na wo hwa na se bi enema ni nyina esesa so na eno nananom nya gidie ewo abusua bia no se ampa se abusua bia ode beto nananom anim no na sebe engyina so ewom a watini akye ene ni nkru na oboye no sebe na esisi so pepepe na nananom se Ɔsantehene kire openi antukusi a openi apese aduse ebo nkroma no Ɔsantehene mu ekwan omo fa so a sebe omo freedom sha eba ya bedru kumase ema ne nam so ma omo kɔ akyease ene yabe ene akyeremade no sansem no nyina so kra no openi asante entini anka sansem no ho hwe etiem nananom so omo tie sa nkrobo no na omo hwehwe se nka openi asante ebetimi aka bibi afa saa ne nsem no ba bi omo di free no nanso wantimi ankyere bibia ewo ho Ɔsantehene adwumadi ana openi antukusi Asantehemaa mu dwumadi asabi na omudi ewo dencha ama asabi saa dwumadi no omo ba kra omo ba akumase sabi omo sa bedi ma na Asantehemaa no na omo kyerɛ mu sɛ omo yɛ agegema ewo dencha omo ba yɛ nso yɛ sabi omo betena na omo beso na Asantehemaa ho saa dwumadi na sabi omo ba yɛ a omo bedi openi asante entimi anka ho hwe wentimi so anka sɛ ebia omo na omo mom na edi dwuma no eno nti na enyina so etoso nan a nananom ede koma openi antukusi sɛ oyɛ dehye ewa akonya no nananom se ure openi antukusi eka sɛ openi Asanteman eka sɛ nana amankwa sabi na oyɛ ninua ama ampa openi antukusi eka sɛ nokre sɛ ninua ne nana amankwa no ama omu kyerɛ mu sɛ sabi dem di kankan sɛ omu kɔhwɛ asase ana ensaguo ewo sɛ ebemu a oyɛ sɛ onye dehye ne ntino na saa nipa kro na ono ka sɛ onye dehye usi oyɛ wunua de a ene sɛ bi nipa kro no sɛ onye dehye de a den na wo openi asante ebeka sɛ obi a wagina tum sɛ wunua no wo sa beka sɛ oyɛ wo na wo yɛ dehye na no so nananom sɛ omo ne openi asante antukusi ɛyɛ adwene ɛma ne yeye sɛ openi asante ni ne openi amankwa ono eka sɛ sɛbe onye dehye wa akonya no na sɛbe wa bebu ensa ama akonya no nana Asantehemaa na sɛbe chirebofo hene ene nana Asantehemaa na sɛbe otumfo acha me wada makrache mo so me de bensa ahya ase Ira Misuuru, Adaroma, Asantehemaa Nkonsɔn, Adeshisem, so the Mark Committee of Kenkaino, but now Asanteman, and opinion to Kusi and a Tina Bonku, so the King Kamano was no, Umina, and Anumina, Kogan Crew, so Adaroma, Benny, Asanteman, so can tell no account of no penny and to Kusi and the Yadiasi, on no account one. It's really so, said the Kenkaino. But you didn't open that something. Nasante said your committee for actual one, no, Unkra boy, or committee for you, your dance for Kay, your king Kay, one for dance, Unkra boy, no crata dance here, said your committee crash king Kay, you do a wow Kaya at Yakama Wanka. Again, at Yakamu,
na tabuke akamisa ya mongo sa we do say we nipa mo mo jẹ́ mo pensu ma ne ya mongo sa we do say no we nipa yura se tumbo asiwa na ntramu tumbo na Home so ne kasa ma kuma kwa na ntramu Diti yankura ya boy na ne say edu say no we nipa enti nipa no ye nipa ade abiasa nso a wa ba no ye na na ya ade Chemuye se mo adu se no man kasa we mu nipa na bi nso won so walking kan wan kasa afia le na was be biya tia kem den na tia kem no wo se obo na wo se panya ma ko bo di akunya no ana ye wo nua adu say no wadana ma kwa so wo nua no minya ana wo se be wo cheche wo se bo so no wo de kata na be di dance baka ta bia baka ta bia amega o ma so na wo de be di menu ade adanse asana de bae so menu ma sabu kuana de bae ana de bae sa no mo cheche no ebe che o si wo bu so bia na wo ka ni na so na no mo ji mu abu so bia ji de be pa na che ke bo sisi Jẹ́mi fa náà ti ẹ̀ka mu. Ọjọ́ bí sẹ́ni ọ̀nà nìyẹn adé baako ọ̀nà kọ̀ọ̀kọ̀ ẹ̀na ọ̀sọ̀ wọn kọ̀. Yẹ di fi adua sanso ansana wọ́ọ̀ba. Wọ́n lè di fi adua sanso ansana wọ́ọ̀ba. Ẹ̀dùn sẹ́nu. Ẹbí sẹ́ni sọ́wọ́n náà ọ̀nà nìyẹn baako. Ẹ̀bẹ̀yẹ̀ máa kọ́ ẹ̀na di fi adua sanso ẹ̀bọ̀ a. Ẹ̀na fi wọn asẹ́ bọ̀ sẹ́kọ̀ọ́ nyane ọmọ diya. Ẹ̀na asẹ́ bẹ̀ báyìí wọlé basẹ́ bọ̀ wọ́n kyẹ́ sẹ́kọ̀ọ́ nyane wọn nà ne diya. Ẹ̀bọ̀ a. Ẹ̀na wọ́n kyerɛ sɛ wɔn na wɔn diya wɔn nana wɔn firi de nkyira. Ebesi wusu wɔ asɛ bẹ̀ báyìí abɛ besi wusu wɔn kyekyere mu ɛbọ̀ a. Ɛna wɔn nso akyekyere mu diɛ mu. Nse bi ante kɛɛ mu. Fɛma panyin ɛdi sɛ. Mira chami so kan ni na Yo. Ado mu jama panyin odi da mo kuro. Boss bi ante kɛɛ mu. Ebusi ɛmɛ sɛ nsɛm na ɔka yɛ no. Ɛne na no asɛm a ɔtwe gu gata so be di bɛka yɛ no. Pɛpɛpɛpɛ. Ado bu no nso sɛ de kosi for na pɛpɛpɛ no ado. Tete ya chama atin so ne committee no ya adwene ura adanoma na nan mu nyina so ne committee no ya adwene committee for no aye jo papa Zo. Tete Zo. Você vai dar sampetia. Como Asantehemaa Nkonsɔn. Asantehemaa Nkonsɔn. Como ya Asonafo. So omo ya Asonafo. Tete Ɛna Jom. Asanteman nso yɛ kɔnafo. Ɛna Asanteman so omo yɛ kɔnafo. Wenum kodwa awia wɔne ne nua ma nyako adua Asona. Kodwa awia wɔne ne nua ma nyako adua so. Adua so ne mama mienu abna wa. Just ne mama mienu. Ɛna afiahene wa. Tete wɔne wo mo ɛbaa. So no mo free ɛbaa. Na kɔ denkyɛ no na. Yo. Kodwa awia sɛ no ɔnti. Sisa bi ko denkyɛ na sɛ bi kodwa awia no. O denkyɛ himfo no na na so. O si na o denkyɛ himfo no na ne li baba. Tete Oba bedi hin no mo ba. O si na sɛ bi o so ba yɛ. Si ne ma wo yɛ, o mo twe bi ka ba yɛ asɛ bi. O do ato ano. Wɔde
do moto etioto baby and prison we prison you know na so do moto etioto edum prison ho efre ho etioto ho ene do moto ye kan prison ho sabe eche no beta eduma chemade ho beta eche eduma chemade wo mo do so ne ma wo ko yabe so mo do so ne mo ko yabe so wo mo cheche baby on gwato on de to chemade yabe o si yabe obi mo ko cheche do moto o de ho to chemade yabe ba na bosom ka ho bosie bosom o ba na to ka ho bosie bosom no mo de ba no mo de ba nenu anza che yo Ema wo mo bajejefo o so mo ba bajejefo bele no ni le cha no na mo de ba ha no ka ya be na afia hene wa so e ware ko asuofu a o se be o mo aka na ka ya be afia hene wa ko asuofia you wanna ohimine man mo fra mo amo masase a yo ai president ai president yo rako na ma wo masase wa chi ase bare ho se se be ba ya okoya okotran so bia no ana sante ma no to se be ba ni mu se go fa okotran ti ohimine se mo masase a se be ohimine se be rako e mo se be asase fra chance okotran ho tie ni nyina no eye akonya wo magya wo gisa wo awu free yo yakwa adua so and ma na bra wayewa na afia hene wa asena yo so we know say we want to so ana say be bra wayewa o ma se de akunya no wa won ka mo ase ku bia no ka kunya no ka ho na wo nyom na wo won ka so wa won ka ho bia na say be o nya de ase o kunya no na wo mo so ya asona fo o so mo so o ya asona fo to nya asona fo na ko ni a na kunya no won ka ho bi akwasi adu se no wo mo ya asona fo akwasi adu se mo asona fo na Asanteman za ye ko na na Asanteman so ye se be e ko ni wo mo no nka ayi ti wo mo na na ba ku bi obepa wo wo yo ya friend from Poma o se se be e ko na fo na o na bi abepa awo bosi wo no friend from Poma ko na fo no na ba wo ko pa wo bosi wo yabe se se ko na fo no ba ko na pe awo se be yabe akwala wo no sakola wo no na friend ko fitumasi na friend ko fitumasi na bosom no ko fi bosi wo de to no ana bosom no de to ko fi bosi tie bosi de wo tra bosom no wo fie wo no mo na tra o se ko fi bosi no tra bosom no fi o no mo na tra yi wo no mo tra ho hu fie ho ase o no mo tra ho fi o ase ni pa wo de o ka ho ti wo mo no kra no yo asuna fu e fa so wo mo busu ani o se mo kura na so fo fa o so busu ani eti onyine ye kire akwasi bo wo mo na no wudo no yo na bosi yi wo mo nyina fa so ni wo busu ani ti ono mo mo ko di akonwa na ma ne amankwa yo se be ni ye o mo na ba ko e ko so na fi na ko na so ko si bo se be wo nyina fa de se be o ye busu ani ana se be o ko fa pa nya ko se amankwa e de ba e tie na ma na ba sa o se na ma na ba sa o betra ko nya so ko fi bosi ye ko na ni awo de be wo no obosom no yo e wo no bosi ayo ko na ni awon na pe no wo ma bosom no man bi a wo de ka fi o eno eche ansa no mu hu se bosi no onye wo mu moja se che ko mo se bosi ko asabe so de sabe ayaso na ni onye mo moja wo ko na ni ho na ko fa se so ho na ko ba se bi na de bai anti akonwa no ye ni yo asuna fo no dia se sabe akuna no e asona fo na ko kunya no tie why na the president akwasi adu se bi na kom o se do se bi o wai so na mo ni ko eguru na Asanteman sa ne dia Asanteman sa no on so de ti no ha no Asante wo ye ko na ni ntinya wo dia mo tran fie wo ache se Asante o ye ko na ni o na to di tuma si a sabe bosi me wo no o do ye sabe ko na ni mo tran fie wo ache ade ase de eni lu ache wo no asuna eya asuna fo yi ro ko na ko na fo Asantehemaa na hi ma fa mo de wi ma mo asuna fo ni mo ko na eno no tie eya pani edi sei ani pani Asante samba ma yulu a ko te se wi pim se ba ya na brewa o ba to no e ba no ma ko ti ko wi mu ko ti be chire se mu na se be de ase na yulu a chire mu
Papa to the danger. Sabi, I want to talk about ya betra. Ama Asanteheene no mo tina sabi. Kyoto ansa na mo to atwade. Ansa. Na sabi yeko yabe na nam so a. Sabi wona na ba ko okopa wo ewo Sofia. Na Asantehemaa ema sabi na ahwihine reko. O ma sa se twa so a chiase. Sa asno fui na kunya no o ya diase. So he wa aware na ko Sofia. So to both see home so say no power. Aware na ko ya. Be Nura na Asantehemaa ma pa as man Sofia. And now so say be una na. Asona ya ko na papa awo. Ah ye wo sabe. But you to see I too. But you go see. What's not for wa mo be so you actually and now so far sabe. Obo pa ko nyano bi aso ko nyano so ko fa penya man ba de beta ko nyano so. Ko se sabe penya man ba so. Oru ko ni busuani. Penya mo si awona e de man beta fi ho. Ko to ko he ba so no se de yo ko wum. Ni mo ko sabe Asona for no wa mo. And na ba ya yura. Wa se kwan fa so a Asona for na so a. We do mu di no sabe no wa e de se de ba betu no anu mo a. Ozo ni brother a o de mo sabe na brewa. Man fa ma ha ama yura fa na mo tre. Ayu kem ana pani Asante o ma ba so ana de ball Asona for ya ukumo mo a o de mo bo a o di fo o di bi ore sele ti di bia adoma mo ti be Asante di bia wa onto mo Asante, we try to empower to the young man. Could you try? I'm just for Nana, you can shout to jump out to the young man. I mean, I'm one farmer and a jwada on 5 million for the why? Opening what did most of the last million or how million as the best. 1 hour.